Obama wa fili gbemze wa mama fili gbemze Odofo anapabia ewia ne enwumre emre bia benisansa memehwe J Ghana TV. We stand for truth. We stand for truth. Or we stand for the truth. God bless you so much. See you there. Love you. Catch you. Bye. Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke be bin show. Tina tet venike no. Se wo yusu a esiesie ho e ma ho ye kama, e ma wo ye obemua. Je na ko try she. Thank you. Tinatet Venicare. Tinatet Venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. The Tiani say, Euradi Yankupon da Roma, Uchedian Pardum. Said ye me ba bontia, me sole beka a softway, and Meradoa me say my brother would deal with Muechi. Na Azani is suma si jedinti. Me de me home bow more nina ya watchere, ene eniema be a night nipa nemua ye pebi be a dinti. A de home call for a sa and Merantia winum. As a unyamia mamua and cane ye shabira say, Kayabra bonia dane ako be a bonnet. The sent in a wabra trading poye maduma were therefore a be a quine what Jimmy Sononco. Na Euradia be a quine cassia a diamamia and ne, or dimia be drea ubruni a crewing. Management and Mikitani a management I super ye. The sent in Lawson TV, Ikra Lawson Foundation. Na sa foundation ye about I say, ya de bois in yanka, in Wisia, one a winny be. Wana ho kyerɛ ene wo brenti wode wona brabo akɔhye bonimu na sabe ebinum te same a omunya amoa bi a ene mebɛka ya enka ebi a de me ye yetwa mu no ana asofo bi a mekodidi wo mu nsɛm no enka ne omuso nkodi bi nsɛm yen sentimi nso obi biara so nanso enkyirima ne kakra bi a yen sabe so won so no menim se otwe dia mpomba se yi adom de ho ahoden bedom yen na waboa me yetimi aye adwuma se de yese ne fata ne ye de moa ye moa papa e de amanipa na wona eni bi yensu abenya bi na wona esu abesere Lawson Foundation a foundation kese a manasi midi mu akotene na Lawson TV nsu wom Lawson Radio ewo mu bi na Lawson website enso ewo mu bi uko www.lawsontv.com emudi mu akotene pa na de ntia sa company akesiye ede ho ne ya adwene yenim die ne yensika ede aka manasi ho a yede eboa enyanka ne awisia ne se tema ekuta enipa binom na wohwe enipa se wo bre ne wo su ehuna mane a na won sunumu etwa won se e wo se wo yi won botom aboade na ode boa wona woni bi no nso onya bi eti Lawson TV wo ho manyanka e wo ma wona ede fiase wona woni bi wona wo bre na ni sutie ne amane enti wode won hyebra kwohyehyɛ abrabo bi a ense ne mfatamu obi gina kwan ho bobra bone nye bibibia de obedi mpo woni bi obi awo akoda bi ama nanim yenu yi atu agu ne nsema wo hu botokora wonfa kora nhyem de senti watoto na brabo ase edi niti akɔhye bia bi eni kwan se wodi niti ehye eno na Lawson Foundation eni manasi word changer akambom se de yebenya biada eni adwuma bi ayeye ye bre bi ayebre emu nhira ne emu mfaso ne emu akade bi a epa no yenso yebesin kete ne yemfa ye ho se ye de to ne ma hye ye ho ne yetoto kasa kase ne efia kase adamu nko ada bi
na mmom yɛbɛtene yɛnsa ama saa ahotɔne asetena pa ma nasi wa change ayenso yɛbɛkura no wona wani bi nso atimi anya bi esenti wodofo Lawson Foundation yato nsa frɛ wɔ nipa biada companies akɛseɛ individuals enyuma yeku a wɔtene wɔn nsama ne so afoforo so sɛ momfa mo ntoma emebɔ Lawson Foundation fo ntoma no na yɛmfa dwumadie kɛseɛ entinsi abɔnten yɛhyɛ aseɛ manasi wa change medi mu ntintimai yɛhyɛ aseɛ pa hyɛ aseɛ yi na yɛde ɛkɔ na minimu sɛ baby biada yɛbɛduru bia yɛbɛyɛ adɔyɛ bia no yɛbɛma yɛman foɔ so ate na yakɔso asrɛ mpaebɔ de atai akyi na twodi ampɔn de ɔde yɛhyɛ aseɛ no ɔde yɛn ɛbɛwie the senti Lawson TV, Lawson Radio, Lawson website and a Lawson Foundation, the great foundation I watema na utumi enya enipa enwa humobro bo nipa no we nya azan adwuma se ye be kanetrada bi ye ya camera da so ye twa ye dia be kire mo the sentinel e free na de kure kame ho won paibo mu emwa mu ni adoye mu na yemfa Lawson Foundation enko akiri ema afoforo ne wona wonni bie enso entime enya bi wonyame enhyirawo dia etie nie yewo directors yewo secretaries a omoka ye ho a ye di dwuma we dendende enenti aboafo emra mesomu bi na benkum tim dware di fa na ni fa so tim dware benkum na yemfa ahote ema ye nyina ye ho sebe wo sere na wo yonko sere a ene ye frɛ ne asetena pa nyame nhyira wo so do de abeka ye de wo anase o mpaebɔ empo eka ye ho na yetimi tu anamo a etise Lawson Foundation manasi edimu ntintimai mene franka medi animu na empanimfo akuku dama won ena eso yasene na won ena ye founders ewo hono mu a okura manasi mu a yedi dwumadi kesie ebraw nyame nhiraw se oka ye ho na odofo ma mene won kansen we intentem na ye mfansi manasi we change ansamfu ahodo a medi begu abonten a na eye endi obofo akoda numu nsem a wode betu dwa wa wudie ne bone akase oso wode ne sofo na die no endi yas ehyaase se otwitwa ntro bebiri de atwitwa age ne ho na wakeka nsem bebiri se de be ya obetete ne ho afiri audio a emu nsem ehu na age nsemu no otete ne ho afiri ho na enso so no entro ntimu ntonokre sanse babia nokre wono entro duru a wodwane the sentina brantia na di ni tipimpim ye twitwa ne ntro no obeyi na no se nsema meka nyina da nokre obofo nso aba se odi asem no ama apolisifoɔ the senti ye hwehwem manasi we change mehome wa ha na me de me niema bi asi wa ha kakra na mo se tokoso na tokoso a na se me hunu se de omukeka no omunye ho hwe na omugusu ejimi na omugusu di nsɛmhuna mesan de dia me wa ba beto abonten maka kyerɛ msɛm na mikita audio no na mu nsɛm nyina so me ne kura me etu de ye homeso kakra na me so me homeso kakra na de edi akyire ne beba na me dia besom o man no etu de momoya fie ne ntufom na ye hwa de bi ene de ekoso na ebere papa mu no mesan ede audio na me dia ba abonten no emu nsɛm a ehu pa na no den asan de abeto fom na sese de wunim bibi de ntiam se ye home so kakra ne se endi na obepre ye se de di kan na okwa akopɛ informations e de abre ne master kwaku bofo ono so wanya bi e na obeton ne master no ene ne bone a one na die ene de master na die e de kire yen e kwaku bofo endi se wie osan betwa ntro bi mu se na agrada e frɛ na bribe no amede sika 100 million eniti na oba abonten ebe kan sansem o kan sansem aye recording no na na ye rehearsals and na practicals and na oye abrante ne se wie ye no wasan betwa ntro etoso me ensa se
na onima de kode e ba ne so a ma ne keka sa ansam na no wo ka no nti opagana fo nyina achew Ghana for enfa no okay na de wo mu a me fe na ama me hu me so kakra kra ne se o se audio no mu no na me agrada Andy ene Dominic voice ena na ewom onipa bi ene wa na oka ho bi eti wo bra Andy ba be kan ne nsem betwitwa ne ntro wieye no Dominic abrante Dominic nso ba abonten ono so abekasa na de wotu Dominic fo no otu na futupa sanse Dominic baaye no wabeka ne nokre ane nokre a waka ne se audio na edawa memedia ba abonten ne de ono kra Dominic no onim same na media ba ono mpo de onim on de na asem ne so onim ni po de audio no baaye ne mo wose nsem a wo audio no mu de endi eka ni nyina na nokre enti obeka nokre a onka nokre enti no Dominic abe confirm ensem we nyina ena me maye interview ena omoasa interview kwaku bofo nso kwaku bofo no asem ne se odi asem na ma presifo se ye hwehwem na yenchi endi enti ye hwe se ampane ampase obetumi achi endi na ye hwe se sɛdeɛ wotimma yɛ chi obi odi na tam kɛkɛ sɛdeɛ enkrofo bi tumi ka asɛm na otimma yɛ chi wɔmode wɔn kɔkɔɔto no yɛ hwɛ ne yɛ bisa yɛ ho sɛ ampa so kwakubɔfoɔ obetu anwea na agu Ghanafoɔ ni na sɛ yɛ no krede a yɛ hwɛ sɛdeɛ wɔse wɔde ama polisifoɔ no yɛ hwɛ sɛ yɛbɛkyi endi no ne yɛ frɔ no so bisa no ho questions bi ana sɛ Ghanafoɔ ahunu saa de a ene no sa anwea no betu agu yeni na oboa damage control no wo beye eba ne sa maka kire mo se audio no emu nsem enko a ye donhwere ekomienu ekodonhwere mienu ne mu nsem kakra bi na me de abramo 2 hours audio na some part bi ne matwitwa de abramo na se ye hunu action bi amfiri obofo ho na se ye hunu hwe se wakwahyen endi ama yate ho asam de a ene ye ne ye begye atum se obofo wo ni endi munim dia moye ena maba abonten ebeye damage control na edi enti na wantimi anche endi ene ye na de endi kan nyina ye nokore sansa wo che na endi de beba abonten ama ho ntoma pa etimi de matemo mahomeso medi mani ko hia ba ko hwemu se ya na ye hunu se de obeka ye ni nyansa sembia pia firimu abade a ene ye na Ghanafoɔ mesan de audio ni nyina tum e mo tie nsem ewom na se ye tie wi a obia be hunu nipa a kwakubɔfoɔ no oye enti ye be homeso ha na emum no minya wi madwuma miguso sommo baby amaduru suwe sese ya no nanka bebebo na kura George no onso bofo so checkers wo boa togo ka ode man krofo yina omuntumi nkasa stars ye omo cars yina be ka na asese esi baabi ebinum de yakura nya adwuma ebinum kura pipa nka ho onso fu panyini pipa mibuno Joshua Cat Foster ya Joshua Cat Foster saba pani say no we obi a mibuni pa onso fu Joshua ache enye nne ofiri nyame dwuma che sa sofi kwaku bofo so ma wo ka udi u birthday obre wo ka ni pipa wo he kwaku bofo won chade enso o pretend we ni panim eye show ye the camera to ne so na media fo kakra mu bedie ni bloggers ya mamo 1000 mu de bedi dinti na mo so mu de abegu abonten na edian beda ne so se o sika wo chade enso na enye nokore eya za adwuma eye adwuma hihye so what you see eti ka be babo na kura George no na adwuma o hihye de ma no a o ma yekohia no danso my Chrisview Hotel a ye jeka free ni se ye je yakura wieye di tuosi ni so jeka de free ni sem ma asem ko di danso my police station aka me de bremo na so so no ba bia medu sesi ano
mede asɔfoɔ no pa ɔmo kɔbɔɔyɛ deɛ di kan wɔ kum chacha maame yi ase wɔ apedwa mɛbobɔ mu nyina din mɛbobɔ mu nyina nsɛm so na ɔmo kɔsi me ho pɔ na ɛpɔ no wonim sɛ baabi bi a nipa dumienu bɛhyia bi na Judas ɛwɔ mfimfini eti asɔfoɔ na nkasa na ɔmo te hɔ ɛbɔ pɔ no na baako wɔ mu a ɔno so ɛyɛ adwuma ma me ɛdi information ni nyina brɛ me ɔde recording ni nyina brɛ me na mɛbɔ ama Ghanafoɔ mo tie videos and audios asɔfoɔ we kɔbɔ pɔ sɛ nka yɛbi kumi nti metere Ghana hɔ deɛ a bete Ghana hɔ deɛ nka mawu dadaada wo asedan ka Onyankopɔn na asedan ka me nuaba a ɔne ne kunu ɛbɔ abɔsoɔ yɛ so me mu sɛ yɛbɛyɛ wadɔyɛ ne yɛayɛ wo papa yɛ yiwa firi ɔman Ghana ɛde wabɛdua aburukyima mu nyɛ saa asɔfoɔ we yɛabɔ oti so pɔ no yɛbɛku ato atwene na minya ma yempo no na me information bi a minya recording ni videos bi a minya bia no na me de ni nyina da esende omo wa aburukyire ha ani nyina kita omo a egu hard disk so ɛda honom eni tiniem egu ode ano ɔden eti ba bia maduri me de ɛpɔ omo kɔbɔye meeting omo yeye no me de ɛno na ɛbɛto am so na me de atudwama mo na mahunu sɛ enye ntro na medie sanso ɔman Ghana obi hwa wutiri so obeku te sɛ kwaku bɔfo no mu na wandwane a obeku ato atwene owie a na wabɛka sɛ de ama polisifo hwehwem na nso ɔmo ankasa ni mu sɛ ɔmo de sika na mo asie nti no enkosi aga na ya waste your time kwa na nso me wonno koreka na me wo adwuma kɛse a wo hye me guso na me yenti no ɛwɔ sɛ metimu nya baabi tumi na asi na makoso ayɛ madwuma de senti adɔyɛ kɛse a me nua bae eni ni kunu onimonyamfo ayami edi me abedua Germany abonte so yi eye nimonyam a esombo eye adoya a efe the senti no me nokreka no bekoso aka me de sas ade be sommo na mahunu boni a omutwe hyiaye na ye dwene wo me ho se ye bekumiye se maba abonte abeka nokre me gu adwuma no mama omo no aduane abɔ mo sese nipa agye omo ni biem enkomhwe adwuma no emfa biem akwankyerɛ no sese enya adwuma biem ene matonton no sese wo bia ngini se de na first nipa de esika ba ye ho se ye be ya akwankyerɛ no sese ente saa biem de senti manasi egu adwuma no eti ye beku na firi ho no frasama adoba obe ono ankasa ba be kasa biem ma ya hwe me de saa pɔ no mo ko hyiaye ebo mi tiri so no ebeba eti obi biada enkoso na wonhwe Lawson TV subscribe na bɔ modern se obɛhye na mom eya mi notification bell no so na any informations, videos and audios and programs amedi babia no won setim ye ka bi na wahwe ewa ha na wahye e de ama wo yonko so na ono so ehunu dia ekoso ne sentim ekoso na mde nokore na asomo me de se endi last minute wabeji atum na kwakubofo abekasa na Dominic nso abesi su dua se eye nokore enti endi enka nokore wom na emom no de me ka twato ne se eniema me de ba abonten nyina enya agrada enti na ba abonten emo obi nka bi da enya agrada me nkontokwa ma agrada never enya ono na hwe me enya ono de me ba burukyiri onye me busuani na makontokwa ma no na emom endi ne ntro a okotena sindikash wa okotwade to be so no enna ma me de audio be yi ma no na botai ntia me de record yeso ne se na menji abrante ni ni iti Ghana for efa we nhye yetirim medam asipi Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke bi bincho. Tina tet venike no. Se wo yusu a esiesie ho e ma ho ye kama, e ma wo ye obemua. Je na ko try she. Thank you. Tinatet Venicare. Tinatet Venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor.